that's when they say, God of miracle and Century Yanko and Century Yanko from Tifo. Bishop Abel Sakikwapo, Cedar so I young on Wadian Century P. October and Paiboyase. For how no money or Dagran or Quadanina Bra. Na and Century Yanko Paibo Kessia Yachino, Ubitia Dancy, Beshia Atum to Fue, Jojo Ahi, Joshua Bano, and a Cedar Atum to Fuena. On Yanko Tifo, also for Pong Bishop Abel Sakikwapo. I read the Bassa the Naya Juma Sadia or the Naya Juma a free tetano. Bekaya Huay, our Atumako Phobia, Cedar Worship Center, Mount Sinai Hospital, and Chilewa. God of Possibility Prayer Festival, October the 8th, and Century Beto is in slow down one year Pietis area, Anti and Chum, or Suru Besane, and read the Bayan and Juma, Bekaya who was Cedar Worship Center, not yet day, Nidia wouldn't win you now, and your Radiona. Hallelujah. Amen. Yada Awurade Nyankopɔn ase sɛ ne den so wɔde yɛn kwa akyɛ yɛn na wɔama yɛn ho ɛnɛdɛ yi kasa sila ɛnka bi na me no mbe no mɔmpa yɛ na yɛntu dwuma bi no hyɛ Awurade sɛ sɛ yɛbɛti Nyankopɔn me no mɔmpa yɛ yɛda wase yɛkan bifoɔ kyinifoɔ wo a yɛn kwa ɛwɔ wo sɛ na dwuma makasa sila yɛyɛ ntontom ɛnkamfoɔ ɛnka wo wɔ nea wayɛ na wo so a woyɛ ne nea ɔba de ni gya dwumadi hyɛ wo sa ɔtumi ɛni asɛm a ɛba ne mu kra bi a ɔhwɛ yɛn nea ɔtie yɛn na dwumadi nso ma dɛdɛ ma ɛnya danseɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛna yɛbɔ mpae ne fo na kase amen Amen. Yada radiasi ɛna Yesu mu ni radiaye ɛnumre no kuma sɛ for the Cassie, I am more money than so. Yes, she ran in the end of the Sasson. I wish I knew come from the Pejani is also a Mayan. And gracias, not touch a man, I hold you, man. I had done your mother. We were not faster than my ready. I am the Cassia, she didn't go granny. Told to me, Pejani, she didn't know. Your money did so. Yanka so your ya, and I hinted and about you so. Your friend one to me more to me for danger. As soon as you yes, I forgot it. You didn't Jesus. You didn't Jesus. You didn't yes. Be a one on a fast down my body. Yet, yes, ready. Yeah, you can see out on Marima. When I will win an answer, so sorry. One year, summer not to me, Uncle. Are you very about it? So they go quite a million. Sansa, when you had you, or don't bury my pleasure with it. Or don't come for the woody. And if they Yamawamo, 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 who are you? Papa, why you? We are Yamia. Utiasi Yesu na osa titi nyamie uyo nyamia oyinyo utiasi Yesu tiasi osa
I don't
radio ready wata wadini sukuni amaye ene yumeyo ayi balosi anere suradi Bibi mekasa so de be. Riso ye umoja no. Emoja ja pim minanka. Emoja ba de yan fo ba fie. Emoja ba ko ba fo ba fie. Emoja kasa ba ye sia de bi. Anu ba ye Yesu Kristo wo ba ni moja. Ye ba ye mo sika sa ni mo yan kauni. Aye wona wonti ko ni mama ye. Ye ba wa mo. Ye na wa se. Yesu wo de tontomo. Yesu wo de kronko na ni mo yan. Kasa kro ni wasa for bale ya una ya no kofo ya mama mo ono kofo ni mudi awutifo ina ka amen and amen ya me ani monyam ayekese e we studio ha sanso na ba bia wo bia nwosra ne nyame gya na atoa wo ho oba comfort radisha so ama ho kwan na wie ebrem ye sori nyame wo kwan sonko so sei ebredu say yem papa atenase ye bishop atenase yewura atenase osomafo awrade de na asem ama na awieye bremo bishop empimpim na tie wo empanimfo etie ewo kuro yi mu Ghana ba bibia ye din amanone enkrofo ese ebreduru se ya na awrade ho homa ye kese wa fidie no so na no papa bi a mempese meboni din bishop anya asem ketoa yese no obo ne yere pa bato hyase etie wo no wagyan ni nyina adanse we ya adanse a enche eba be piem wa ha na bibi ntimi din ate oye panyini pa wa Ghana ha nanso na awurade adom nte anam nkyerɛkyerɛ so sese agensa kyerɛ sifia na yere ani agye sɛ bishop abesaki kwapo awurade nhyiraw ebre ebekɔ ya papa nkyɛn wa sam awurade de adom no na nwumre nso wa bie kwan ede ama bishop ye mo akwa baba afidie so asofo mejo so ebru ya me nhyira wa japa na Cedar our team ni nyina mompo motisen bishop onyankopon adom ye ho ye pa ye ho den sa twere konko na mehwe anwosra no adware mo that's right and so nyame honhom ayekese wo fi ha amen amen sasa na Cedar our hwefo ne atiefo ba bibi ohwe ye bia nyame honhom so ayekese wo ha amen sambre de me pesa na de ye de kan kra ko Facebook no so ne ye nya de ye mo akwa ba fi se Facebook no so aye hye ye mama akwa ba ma me fa sa akwanya nso na me chia Sompa TV ne Sompa radio me mamu nyina adwo samre bia mo sai mo mre no madaje ene Cedar awa esom wo be ye nhira na adanse na de awura ufie ho awura udemo sabre de frobi na obi so mfrobi ka kire ne se Cedar awa bre na adu na nyame somafo na waka no ho asama kire no waka fo na kire wo no afa na one ni team ni nyina abafidi kese my god enti no onso ni TV no na onso ni radio no anaso on fa ni phone no na on tune in on logging in and go Facebook Sompa Facebook my god anaso YouTube na one ye ensom na obeye nhira sabre de ye mo space na so nyina akwa aba na ne so aye hye no kwasem bishop nyame nhira wo nhira ba e Facebook no so wo say amen fire wo say akotobafo wo say awurade nhira papa Aisha Dauda wo say hallelujah Captain Ekpe wo say amen awurade nhira also US Felicia Boatin gina so Nana Jesiwa enso ejina so Abigail Opoku Prong enso gina so Otre Gladys ejina so enhiraba adepasela ono se enkran enwo yame nhira Vida Osei Sapon ena upon David ejina so Nana yaw Patience Edu ono se US enwo so yame nhira opa Albert Frimpong ono so so Felicia Boatena so biem Bishop nyame enhira obibia Amanda Ejay ono so say amen so for certain so besom ewo ho Vida Osei Sapon ejina so Fina GH ejina so Tony Akuta enso ejina so Obaya Sampana enso ejina so ena yewo Albert Frimpong Nana Jesiwa Linda Owusu Victor Owusu Bodi enso ejina so Lydia Akanwi enso ejina so Vera Adomasam enso ejina so
sapon bright enso ejina so osei akoto Patrick sewa usa esieduwa ena boatema enso ejina so patience edu enso ejina so Josephine Gomez Sadi ko YouTube honom nso a Inshiraba ewo YouTube honom nana akosua dwamna ewo YouTube Zinabu Amadu ewo YouTube Kwakudua Pepra TV ena Rose Ejekum abna eje enso ewo YouTube honom a one yen esom don den Sabre dia mon like page na. Yes. Na mon share. Yes. Me say mon like page na mon share. That's right. Na mon fa mo comments so nya den embra. Say what kind Matthew chapter 28 Yesu Kristo wuyi a osori ye no asamba kwa odi ja yen na chidifo ne say yen ko wiase afa ne nyina ko ka papa no nkyere abodie nyina na de obagie adi no ye mo na so nhye agya ne oba ne soso kronkron di mo na one ye wo ho e de kosi wiase we awie enti onyankopon ahye wo a wo hwa me a wotie me se na sampa tre dwuma no wonso so odi mo de be tintima papa enti sabre de wo so betimi aya ne se wo be share link no na awo group bi a wo da so wo phone so fa link no tum na obi tie nyame asem na okra baako esa kira Daniel chapter 12 verse 3 or say the otimi bomodin ma okra baako ye den esa kira no so be shren se osoro nsroma ewo heaven ho na the otimi di ni papi eba adwensa kire mu no obe shren se dam pem nsroma ena tresem se the boy ni baako posta kira na adwene a o se osoro abofo pem enije na mo dia husie the sabre die enche na ya akotie nyame asem te share link no fa comments mbra na obeye nshira hallelujah amen ena sabre se du sabre ya na osoro atedin na onyankopon esane ne honhom ne wosra se embesra nyamemma embesra nyankopon ma medical kan kire se Cedar hour ye ba se ya enya asoresem enya doctrine sem ye ba ma nyame manyina se obibia wo fra ho nyame ba nyame de wo ba asase so wei ema ne botaye enti kwan ba so na onyankopon botaye no ebebem ena awira ho sem ne se shebre bebre ani padi bae no osofo owuo esisi nipa bebre shebre no kwan ena o pe bebe bi a shebre na akodi pa osofo yesamesi yesie okwasie ya enkwada de wofe na wawie school de afena ofefe de wahwe nyuma papa bi ase aka bebe edi bekwa wie ye papa ebusua bi si bofo etu eno konsama poma na ohu ho na ohu se shebre eso akata shebre ni nyina kodi ho owu ogini pa shebre free nsem e bisa se hefa na ye janom nyankopon wo enti asama ye de bramo Cedar hour no so ne se where is the God of our fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the covenant keeping God. Yes, apankura fo ajano de oni ye na janom ya apam no sa nyankopon no owo he na ehum ni eham amane osofo ni adesaye esa nipa wiakete amane tutu nipa no nyankopon no wo hefa enti ye bape yesefro fa otwere dua no na fa wo nwoma na fa wo bible mo e wo mo phone so mo bible na kasa wo mo laptops ahodo madalodo eguso na mo studies bibles ahodo gugu so no na wabie na wo wanim na iPad ahodo no mafa na yakotwere sem no na ya hwede tetefo no yo ya osofo omunya nyini che nyame bo mo ho ba nyame di omo achi oka kire Joshua se nya me di Moses echi no sa pepepepe na wo so medu achi agya nyame nhira na adenti na onyankopon na odi ye na agya no so achi no ye breso onyankopon timi ni ye chi ya kire se o se onipa ba nyankopon asem na wapoi na wo nkwa no e wo hefa
enti ye generation osofo de bronsam ye generation me ba fidie so amre bia meka bronsam yi owu afri nipa adwene mu ena bronsam yi ade e friend sa akontabuo afri nipa adwene mu se nipa wa akontabuo e wo nanim se ne oye obi adwuma obu ho akonta kire no wo de adwuma bi hye obi nsa wo hwe se oba bebu akonta ama wo no yen so ye wa akontabuo bi a ye bu a kire de osofo yankwa home no e wo no mu osofo okwa akodai eye dan e na de eche eye papa bi e no peja na basa osofo ko hospital no hu amanfo ahome aye home omo de ya asa no hwe se na medical doctors nurses sidi mirika no omo fa oxygen no mo atwa no ho ahia medical doctors ne health workers nurses nyame nhyira mo bo adwuma na before they just nipa uwu a ansa na osofo ye di one dance papa ade ba akwa before ye no what you say we don't celebrate the living there be just uwu hey doctor we nurse we go hospital wo hwe sem from nipa bi na kwan a emframa na ye di si so na osofo a medical doctors na ankasa na omo koto na omo so abubu kakra ma na oso so ya ton bia ma na watu yaka osofo na ye mu bebrehwe kwan nyame ma wo mframa free na ye hu eno onim de bronsam ye bronsam de ajapade osofo na awuda ni patim ni sika enti nipa sori bia nipa adwene nyina ye sika ajapade anso ye nipa enti odwene se ubewu odwene se nyame ama ho ban ya bibibo ni betim ato nipa ya odwene sa ade no se afi wei nyame ehu mobo a afi wei kura ento o je medwene osofo enti yare no doso enti hwe nsam okan mizim o se yade a mede gu mizrim fo so memfa sa yade no bi nwu Israel fo so efri se moye me nyankopon me yare safo na ade ntina se nyankopon ti me nsaye ya mezi na osofo nkura nketua ukone nkura nketua anya diabetes nkura nketua nkura wo mu nim bone na yare yesoso wo din emawo obekọ yeso anya kidney failure ne liver ayese hole in heart we yare ni din de osofo enti ye ba fidie so a ye pese nyame ma ene mra wo ho so sa obie de tro me nwuma na 28 no from verse 1 ni nyina ka say ba nyame asem so die nyame o se obi bi obedi ma asem so no o se isanhyire we nyina beba beto wo Europe ho eba beto wo Asia ho eba beto wo America ho eba beto wo Australia ho eba beto wo Africa country na wo so no eba beto wo Ghana bebi bia wo hwe me bebi a wo tie me o wie se pa o se na beba se o mfa na asem ne mara no mo nsem na enya adwuma de a o se o hawo nyina beba o so for bebi a ehu o se obema wasi dan na onem so ba wale kro bi be fa na fruits obeye fuo obeye bobeturo unim aba enti ono na ye ka na se unni obreso aba obi abre osofo sa abre yare aka na to say dietitian ni yemba eye ni ka akire no ono na wakoto no hospital no na o kire ne se o apem atena kura se da so ni mapene mo na o san nim di omo friend ne se your friend say ajapa pentu no de na so no uni aba de ye ntiantia no osofo ya kire o se ni mienu no de ya twetwam se yetwam miensa wodi we mienu pe ana miensa ese se wodi bio no wo sika osofo he o containers aba we yie the free China aba the free Europe aba na ye kire wa aduane a wo bedie na ya ka kire se ebo nwumrefo o kroka meni di bio osofo maame bi wui ne maame wuye wo Ghana na o maame na aboa no na yare aka no wa bruchire UK na osofo sa dan na me hu enura time days na no
na yɛsɛ ɔbaa ne medical doctor sɛ ɔbaa bɛwu ɔtra pɛlɛ mu ɔsɛ ɔmaame so na ahwɛ no ɛna ɔfrɛ me sɛ papa yɛsɛ ne nyame wɔ apam hwɛ mu ma me mede to awurade anim honhom no nyame ahoɔde yi kyerɛ me sɛ ɔmmra na biribi anto no na ɔbɛkora na meka kyerɛ sɛ ɔbaa mene ne bɛbɔ mpae ɔsɔfo ɔbɛyi ne nnuro gu hɔ yɛwɔ aduru a yɛatwerɛ ho Monday Tuesday Wednesday daa na mehu timetable ɔsɔfo ɛna deɛ yɛatwerɛ ho yɛ morning afternoon ɛna evening enti no woyɛ dɛn wommese baako pɛ you die na mo sɛ nyankopɔn ahu nipa mmɔbɔ saa bere yɛkyɛ nyame asɛm na bɛbibia yɛduru medical ka kyerɛ wo sɛ obibia bɛbu akɔnta akyerɛ Awurade Nyankopɔn ɛfiri sɛ Awurade wogye di sɛ nyame na ɛde wo ba ate asefo asase wei so de a wobɛbu akɔnta wogye di sɛ nyame na ama wo apɔmɔden ne de a apɔmɔden na nyame de ama wo no wobɛyɛ dɛn wogye di sɛ nyame na ma wo mframa ahome a wohome de a wobɛyɛ dɛn hallelujah amen enti akɔntabuo no yɛhyɛ aseɛ firi nsɛm a nipa efiri w'anum babia enti nsɛm bi a woka enti wo ne wo ho na nsɛm bi a wopɛ bia wobɛka obi timi to ne yere ho obi timi to ne kunu ho obi timi to mpanyimfoɔ ho to mampanyin ho nsɛm na bia w'ano baba bia no babu ɔse yɛmfa ne die ɛma die ne die ɛsɛ no kɔwɔ fa bi no a hallelujah amen enti yɛhyɛ aseɛ sɛ akɔnta obi bi a wɔhwɛ me a wotie me sɛ woyɛ abusua panyin a yɛde abusua no ahyɛ wɔn nsa kwan a wɔfa so de 100 abusua no nyina wobɛbu ho akɔnta you account for it yes sɛ woyɛ family head you account for it obi hwɛ me obi tie me obi de adwuma ahyɛ wɔn nsa ejuma no po wumpo ubebu ho akonta eno na ye free Matthew chapter 25 verse 14 to 30 into wa wo hwe me obidi na ejuma ma say ejuma kese say ejuma ketua you account for it ubebu ho akonta e wo Awurade anim ansa na wabu ho akonta e wo nipa anim obi hwe me obi tie me ye de suapon ya hye wonsa amanfo ma enkura na gu ho nyina hu ne se e ye onyankopon ma o yes enyankopon ma enti sushin kese de ahye wonsa se hwe nkura no so wanhwe yi na nkura no se ya nyame bebisa ose de obeto kuma yi mu bisenti dua no eyama ne se ode boba esan ne kon na onu ankasa jani mu eto epum na okoto epupu no na owu nyame asem no yesu ne kai hallelujah amen enti you work account for it enti ye duru se na no so ye kan se hemfo a osofo ye di nkuru ahye wonsa na nkuru no kwan ahodo ofa so bu kuru no ehemfo ne hima ebi bu kuru no ye papa ebe so bre so kuru no sei kura ne nananom abo kuru no ho ban ye fresa kwaya ahodo ma jaja si ho kwaya ni nyina open so kwaya ni nyina afiri ho enam sika wo pe enam ka bi a wo pa damunti na ka no wu a na na ode bekwa na nananoma bi a wo nananom obedi o ma de park o mo ja to ho bola o mo ja to ne emosie yi a mo ja to ho nyina wa tete ni nyina proto ato ni nyina sika ni bre krono e ya Awurade ahin kuro obebu ho aten asofo sabre die yeduru asofo so enti nipa bebre nim yeduru asofo so fa hye utim se wo ya nyuntuni a enti ma se minister comfort dey ka asofo no say no say agiso amen no won so ye baba nyuntufo so adoma chede asofo obo so onto nyum ba ko sese ya na hwe kwanya nyankopon ama wo ne oteme tonyum na amanfo osu oteme tonyum na amanfo osole gina won na so nyom no nya anwosra na nya mede adom no obebu nyum no ho enti na nyontufo bebre aye dwa ni ahantan wo nyame fie omu nim se nwosra nya mede ama no ba behwehwe wo obu mu akonta so na edese wo nyame asafo mu Jesus
omabebo ho akonta na baby edru ne de ye wo asofo so enti accountability in leadership and consequences. Amen. Accountability in leadership enti ye dru asofo so priest na hodo and na asofo bebere free say asa adom no eye nebusua japade bi hey yɛde nyame di agorɔ de ɔno temi pae fam ma nipa 23,000 wudakoro ɔne ne di agorɔ de ɔne Mose nante ɔsɔfo ɔne ne di nkɔma no pa ne anwumere eduru baabi na wafrɛ Moses sɛ bra na me no ni nkɔmɔ ɔse kwan a wone wo nua Aaron yɛ ɔyɛ mo anya me kronkron nti de di kan medical komu nua panyi Aaron nyame na kɔfrɛ ɔmo na Moses wɔsrɛ so hwɛ ne na se yɛtro nwan nyankopɔn frɛ no sɛ bra na me nsoma o Misrim Moses gyae ne yire ne ne ma de ma na se yɛtro ene nyankopɔn kɔnante ɔno akasa duru mmerɛ bi ɔpɛ sɛ ɔno ɔyɛ nipa sɛm no nyankopɔn kasa mekum ato atwene ɔse onua Aaron kachire ne se onwuro na tade na ehye no na fa hye ne ba Eliezer na nemekunu ewo be po so na nyame akunu osi Moses enam se wanya me kronkron wo man na nimu nti no won so foro be po no na kɔhwe foro be po no wi osi ma wani so hwe ntenten o man na ni so no wo hu Ephraim o man na ni so no wo hu Esio Efrati o man na ni so no wo hu ebepo na waka cha se wo hu bepo na wo hu no bepo ya France Herop wo gira bepo no so no man na ni so hwe atenten so Kena asase ni nie aha na Hiti 40 ye aha na Yabusi 40 ye o kire Amori fo so te ha anso so no wani ehu ho anso me ma wo nan ensi ho ene mekun obeti wo nananom ampampa nyame akum Moses yire Moses ma Moses ebusuanfo ehu baabi a Moses emu kura no etoye na omasun ebesine sanyame no na asofo ye di ne ho agoro no ena ye de sofodie adane ya France adwadie ye de sofodie adane yedie so be pesika nyame afrɛ wana sɛ nyame mfrɛ odwuma ne nti ne yɛfrɛ ne sɛ ɔsoro frɛ ento hwɛ na nyame mfrɛ wo a kɔpɛ adwuma bi yɛ wo ɔsɔfo adwuma nyame frɛ wo ɔnka penkyerɛ nyame frɛ wo a ɔnka openhye penkyerɛ na ɛnyɛ saa brɛ yi na yɛbrɛ so na ifi asafo no mu bebere yɛ sɛ wobɛkɔ retirement a yɛbɛsisi dan ama tetefoɔ no kan from Genesis to Revelation ɛhefa oso ye adwuma na no behira uye ni yi aso behira wanye ni yi a ne no me beba o so ni gisem o Timothy mo se obefa osofo dwuma so ni gisem se adwuma biara wo twere sem na wasase so bie ni wa ye di ho adanse se ye adwuma papa oso obefa osofo dwuma afa adwuma papa hallelujah amen enra na ye wo so na ye ko accountability of priests and teachers onyankopon hwe sa asofo mpanyemfo ni asofo omo amo kyerɛkyerɛ wonyame fie omo be kyerɛkyerɛ no kwere na ene enkyerɛkyerɛ pii aba omo de dane nyame asemani omo dane nyame asem they are diluting the word of God omo de bi ka ho ebi so yi bi frim. Some of them are subtracting the word of God. Yankai Malachi chapter 2 verse 7 and 8. Yankai Leviticus chapter 10 verse 1 to 2. Malachi ngoma eti mienu chemu nson ne nwatwe. O se na se osofo ano kora nimdie. Osofo ano kora nimdie. Na onye nhweso ma afoforo osofo bia nya hweso ma afoforo emla no eso die emu emra so die nso efrise asafo ruade bofo ene no efrise oyo osofo bia otumfo nyankopon ne bofo no na enso mo afiri okwan no so amane so asofo pi afiri okwan no so amane mo amani pa bebre asunti mama nipa pi ena osofo eni kie awira ho sem ne se
and I asofo bebre nti nipa bi so mo nsom nyame bi nipa bi so mo nkwa so le bi nipa bebre e wo fie nkwa so le bi de asofo bi aye no de asofo bi abeka de asofo bi aye nti nipa bebre so mo nsom nyame mama nipa bebre asunti ya mani nipa bebre asunti nipa bebre amane e wo kwan na so enti asofo o fe se nyame afa nche Moses a on fa nche wo se nyame afa nche euro na osofu penye euro nyame afa nche no enche na wo priest no na wo no wo penso na nyame de beche on fa nche wo enche me ba se di bia wo di bia nche na ma bobo so ekosi school headmaster for so nyina ye di school bia hye wonsa kwan ye di school no fa so en mobro wa ma mo kwan ye wo yi bia die na o di demodi ahodo di nipa bi hyehyɛ baabi obi adwuma kwan a o manage no obi akɔbɔ bosia ade abi adwuma ɛde adwuma na hyɛ wonsa hwɛ kwan a ɔde adwuma na fa so wo di adwuma na bie wo a wo de ama ɔno na adwuma na egu eju fi sɛ obebu akonta ha enti nyame adwuma yɛfoɔ moma yɛne mmara yɛ ho so Leviticus chapter 10 verse 1 to 2 Osina Elon ma Nadab ene Abihu fefa won jaso ade na wode ogya gugu mu na wode aduhwam gugu so na wode ananaja a onhye won ho mmara ananaja onhye ho mmara no wode ba awurade anim na ogya firi awurade anim be hye won na owuyi awurade anim wu atofo wo osofo nipa bi eye nuema ense ewo awurade nim o say ye hinfoma Eloma Euroma o di nyankopon na ne kasa o nyankopon se ma ya wo chia me e de ama onio Moses kon ne ma e wo nyame ne na nuema be na ekoso wo nyame fie ne de na ekoso wo nyame asore den obi ko hu kura se o ma wani aba ho so otufu a se nipa na koda no watamfo nyankopon enti ma wani nya den emra so hallelujah amen yamre nti ene ye bebo mpa ye kakra enti anyame adwuma yefo nyina ye hu se adwuma no e yo soro frɛ e yo soro adwuma afi na wo pese oba otwa adwuma no mu a hwa se nyame na efrɛ ana se wa na wo frɛ ho se wa na wo frɛ ho de ametufo se kopa adwuma bi ye na adwuma no e de hyehyɛ ye ne mmara na oye ne sene wankasa opa ohunto na obebu akonta na se nyankopon de sa nuama na di Aaron ne Moses no mu a untimi nwane mfiri ho wa mo ne nyankopon nante for 40 years nyame amfa nchewo enti se wanya adwuma ni yi a akonta bu no mu enti enya wadwene se uwu achi bio akonta no beba enti no amo amotie ye no o se obeye die ben o ti ase ewu hallelujah nyame shira na nyame nya okese wo Yesu demo amen asofo bosome nyina menya nka da ye ho ase ye ba bebo mpae ma membo hwe nka da ye be se 12 bi ho asem na nipa bi mfa mo mpae obi hwe na obi tie mi yare adoso pi okay ye wo da ye bi wo ho pe oso na wanya ho adwuma osofo yare be ba oso na yare no ba oso wa hwe ya okko a entime nko enti sikani bi a wo hwe me odefo bi a wo hwe me be bia nyame apagya wo aduru wusia bi a wo hwe me osofo bi a wo hwe me ya wodaye bi onyankopon na de domomba enti wo kan Job nguma na Job chapter 33 no from verse 14 to 18 no ose one ye kasa wodaye sum anso nipa ye nwene ho nipa wene te kura osofo enka tete ne ye de ben ade ye friends meditation so what da wene ate no meditate and enye no na hia na ni te ya osofo ofa ne phone or hwe ne messages or hwe ne WhatsApp or ko TikTok sa nneoma na enne nyam Bible no ni nneoma nyame no kasa kura onweno osofo oso daye se aboa bi akawa eye yade okay oso daye se ye wo pane eye yade wanya ho adwuma yare mogya mu yare bebo that's right oso daye se obi de boba abo obi de dua abo tim yabo
ye di bibi abo dua bo ana ya bo tuo wa anya ho adwuma ansere awurade a osofo yare beto so okay obi hwem obeso daye unam hospital unye health worker beso daye no na hospital kese ni no ma yade obenum obeso daye na onum duro osofo yade obeso daye na ye wo pane yade obeso daye na osofo take medicine onum duro dayem yade nyina yade ba oso nyame amoa obeko akwa entimenko obi hwem obi ti obeso daye na obi faw ana obi so faw obi so beso daye de bia udidi wo dayem ye wo nuan na owe nam na odi fufuo na onum kwan na oyese adenti na on so daye se o de pan no onum communion osofo so daye se odi apple bi na odi de bia enam we osofo ye mere yo na yade ene me pese ye bompa ye ekwaji osofo ye ya daye bu a oso a nuoma bi a wo nsam wa hwe yi a se position bi kura na kuta wa eno so be fru nsa ma men kan no be se 4 5 bi na ye mompa o be so daye e bi a me no ka se kura oye minister oye hene oye sofu panyi oye sikani wo bi enuma ye the position bi aba osofo be so daye no na o formal praise be bi a watana penya na sa abre no nyoma nkoyie no obeso daye no wo obu okra na edan a wahan sen wurum bitada do obeso daye na ote ho ene efrese chirisane enti abrabomu no nyame ka kire se bebe bia odu akoduru ye pese ye san o san ko bebe bia na wo obeso daye bia mo akura dada bia mo atan enti obi hweme obi tiemi owo Europe owo America owo Australia owo Asia obeso daye bia owo Ghana en obu okra nya Ghana o mo kura dada bia mo matena ne kura ni panyina tu afiri ho ya manfo so ho no ote e kasa se wanhwe akwantum na wakọ no obeba na nsansa da se yade bi ade bi beto anaso benya mane bi amade wabrenya nyina ebefiri nsa obeso daye na o hye suku atade na afi na woko school obeso daye na waya akwada ketua bebe a wanyina drui obeso daye na waya akwada ketua bu okra na odwade wa bonten o nhya atade na odwade bonten se minister comfort na odwade bonten obeso daye no sofu yima o sofu aban no odware wa bon so daye nyina kire o se eye kire obeso daye o sofu na o tre exams za o ntimi twire na exams be na wo wani ma ntimi twiro sa daye no obeso daye na o classmate obeso daye na bepo ntimi emforo obeso daye na yisu yiri obeso twa eno kire se problem kese bi ba o so a ntimi overcome mo obeso daye na ofro bepo ntimi emforo kire se problem obekanta problem a ntimi overcome problem be brewase enti sada ye nyina wo soso nyame ka kyo se ye ho adwuma bompa ena ye mre no ko osofo ma ye mompa ye kakra ena me pese ye bompa ena nipa bebre anya yade anya problem abu o ha na ye da ye so bi o mo so ye ena me pese ye bompa ye e fa da ye bone a ye so ne de obi so fa ho a wo fra wo ka kire wo anya ho adwuma na ka me ba be ka da ye a wo so a kire se wo ba be wu ana se wo ba bi ba be wu a kire wo obeso da ye no wo yi ase so body no anso so owe ase wonamo body no obi beso dae na ono nkwa ode nani a kire nsamapomu na ono nkwa na ekọ obi beso dae na okokwan tentente so nhie nipa bia ono nkwa onuda eyowu dae obi beso dae na wa address ofefefe owu dae osofu beso dae o tekam okwa unuru da na kro beso na ekwa ye ba so dae no de ye nkrofo suma sempa osofu wanya ho adwuma oga problem oyo osofu oyo hima ye merenity ye wose ye bompai bishop Fabisie na osofu chana ya to asa nyankopon chira kasa urade Yesu ene nyame asem aba ene urade wa asem aba se di bia ye di amame
me Said the baby I had your mama. Say ye dibia kese. Say ye dibia kese. Anase dibia ketewa. Dibia kese. Mebu wa konta. Mebu wa konta. Achiro Nyankopon. Achiro Nyankopon. Ene onipa so ode dibia na mama me. Ene onipa so ode dibia na mama. Ewrade boa me. Ewrade boa me. Enti Kristo sum nyina ye bebu wa konta. Enti Kristo sum nyina ewrade bebu. Enti ewrade boa me. Enti ewrade boa. Na metime bo konta papa. Na metime boa. Wo Yesu demo. Wo Yesu demo. Meni fiefo nyina. Meni fiefo nyina. Sena Joshua kan say. Sena Joshua kan. Me Joshua. Meni fiefo. Ye de ye be sum ewrade. Ewrade boa me. Boa me ne me ma. Boa me ne me fiefo. Bia wano na bompa ye nyame asema abai. Nyame asema abai. In the name of Jesus. Ewrade boa me. I shall down the moment fire. I shall down the bonfire. Grant is bonfire. Bonfire was space. Be one bonfire. In the name of Jesus Christ. Kase Ewrade Yesu. Ewrade Yesu. Da ye boni bi amaso. Dia mekai ne dia menkai. Bible say. Ye jituma. Ye juma. Ya mpreso a. Enye juma. Me kwaku. Me mpreso. Me break it out. Open your mouth and pray. Break out. Any evil dream. Break it out. Be one bonfire. Yes, I am so basa. Bonfire na break it out. Be one na break it out. Bonfire will feel. Bonfire will demo. Bonfire will chromo. Baby will be bonfire will Asia. Bonfire will Europe. Bonfire will America. Bonfire will Ghana. Bonfire will Ankara. Bonfire will Kumasi. And then the bottom and Crown in the bottom. Say you in the bottom. Western region in the bottom. No bonfire. Be one in the bonfire. Baby will be a man into say Diana. Chita Diana. Say Diana. Get foul. Get foul. Get foul. Get foul. Say Diana. Chita Diana. Break out. Papa Kosia break out. Papa Kosia in the name of Jesus Christ. Shout, I break out. Shout, I break out. Shout, I break out. No, I'm on Facebook, YouTube, I'm on type. I break out. Any evil dreams, I break out in the name of Jesus. Prayer number 3. Also for okay, James chapter 5. Ose ogidi ni animpa bomu ya de. Eye adwuma bebre also for nipa bebre yade hawo. Yare ha ne ba, yare ha ne kunu, yare ha ne yere, yare ha ono ankasa. Ene ade bi e hawo. Ene nipa bebre sikasemo ha no. Osofo your friends investment wa ye containers wa kofa ba investment wa ye ni sika akodi mo no millions of dollars. Aso so nyoma say millions of cedis. Osofo nyoma say obi hwe yen e wo Europe, obi hwe ye wo Asia. Osofo nyoma bi akopie wo home office. Nyoma nye letters bi aba osofo nyoma nyina ye bisi basa. Ye bom paye ade bi e how
say ye yade say ye dwuma say ye say ye nkrata say ye bone osofo bone ha manfo obu ho amanfo yire nomo obu ha mbojafra one owurafie ba komo ni we ada odi musu ni sade na hante no pese ojaye ontimi nyai obi so one ne ho da obu ha o practice lesbian o practice gay anyoma ni nyina ye sunsuma ha no obu osofo ye wi a na wanu no ho nyoma ha o ka se urade yesu ade bi ha me ha me ma ha mi kunu ha me yire tete me wo yesu demo urade wasem se ojidinia ni paibo me ye den no say nyoma bebre wo yesu demo wo si elia oye nipa say yaya obompa ye den e wona di ye na no se mention to urade somu o say bompa ye biom say mention to urade mention to and ade bi aye den say ye yade de hamen de tete me say ya urade somu ma me say ya ye wa no fa o ade bi ha wo de tete fa ko urade ni ye wa no bompa ye awosem awaresem oboniye sujadie ejumase obi usika na se wajuma nuku wajuma no bafo ye wa na bompa ye o ma no say eduboni fawo ensano wi no koke no red no tramadol central ye wa na bompa ye be wa no sorry Cedar our show sorry Cedar our show na sorry bompa ye be wa no bompa ye everybody tie o tie won kra ho o tie won tama ho e tani ne potem ho o tie is rich ko fonu dia ko ne potem ho everybody tie pa bo no everybody tie pa bo su ho ko fa ho ni everybody tie pa bo be wa no bompa ye ko ma se ne potem ho everybody tie pa bo be wa no bompa ye everybody tie go ya Shout, I break out 3 times. I break out. Ebi afe na nene daddy kan ohwa Sompa TV Cedar hour. Eye dwumadi aye de free eye eda juada ekosi fia damo amo hyeyen e wo Sompa TV mo tie wo Sompa radio mo so amo tie wo Ayiko FM Kumasi so fa ye live sabre fa wonsuo FSC eye TV no so o wo documents bia afato so o baby bro sama fa no mo fa no photo to ho fa no photo no to TV na nim radio ne ye bompa ye twato o tie me o hweme na uhia bibi urgent e wo say ye email ye e wo email mu gmail mu sambre ubetime ade o phone no ato ho ebia Europe Asia uhia bibi every home office o twen bibi every social o bompa all the letters bia kokọ baby adwuma sem fato o phone no ho na onyame ye adwuma bie volo no mu bie TV no mu bie radio no na bompa ye twato ye bompa ye osofo nipa ye friend se Paul o sempre nu ni mpre na me pese me ba mo nchen aso Satan esi ye kwa onyame ko yi Israel for free Muslim so de won pie nipa ye friend Herod Pharaoh osi won kwan asomafo no breso ohina ye friend Herod osi won kwan ye wonuma esi nipa kwan owura abusua bi mu onuma bi si abusua no kwan numa bi tete abusua no osi wo Yesu demon ade bi esi ye kwan esi me makwan esi me kru kwan esi me yire kwan ayem fa ye ni hu anso edi enya Bible say enye ye ne honam edi moja na enya sese ya Ewrade boa me mano Ewrade boa me kru no boa me yire no boa me sese ya be wa no bompa open your mouth and pray in spirit bompa ye wo sunsumo fire Ewrade tie be wa no we juma sam no say shabra na abusia na bibi wo fio bibi wo abusia
no owo kra biesi da yabone owo kra nipa wo fi ododo nipa se wo fi ododo ejuma se wo fi ododo suje die ba fi ododo awade egu wo fi ododo so pone dos wo fi ododo dos wo bu se no be de wa no vampire of Jesus. Shout amen 3 times. Amen. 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 Let's say the walk can you be say be any day. Amen. What Jesus dem. What will fear can amen or home amen. Amen. But I want you know documents. Yeah, the mrena yeah juma. Pabona ya deno ya mrena so aso. Ya bompaye. Insuo na wa pagya no me dane insuo no the blood of Jesus. Me dane insuo no miracle water. Me dane insuo no healing water. Insuo no nane ayade sensuo enane nsencheni suo de odi insuo no beye biara. Me hwenya me tumi me hyenya me tumi ne nyame ahode mbowra unsuo no wo yeso dem. Afa documents bia me fra dance to so. Me fra dance to so. Ya me favor ni nyame grace nto so wo yeso dem. Amen. Amen. Yemre na so mo hwe TV no hwe o TV no screen anima numbers mako 3 no was numbers 3 ni nyina and assign your WhatsApp line sabre me the 1 hour SC what 10 to 11 obetimi afre nyoma me bobo so nyame asem ba ye ne da ye so ne nyoma obetimi afre na ya bompaye mo so amutie wo radio normal ni ye 0557 0557 000 967 0557 000 967 no me tosu mi no 0557 30 90 80 0557 30 90 80 no me chat to 0553 53 53 89 0553 53 53 89 nyame shira opi yembra naso koso hwe Sompa TV ne Sompa tie Sompa radio yes sorry so ya asofo foforo di echi a omoso de nyame asem ba menyi wa fidie ne mfira o kira same time ye behia nyankopon shira bye bye. Cedar Worship Center, I can who be a woo or the ready to me a dinina young piebo cassia sum abrew a yanum piebo a ready to me by ye juma and piebo cassia a crow jeer for woodie for whom sign and in century only a radimabon pudding poo no raddy bejo as some clear that's what they say and to be a raddy or nana there be that a ready to me a dinina yes see you nip a piano will cry na kwa who sign and in kanko ebeya wodia behia odumtunia awurade asra no minister Jojo ahin na wonfa dom enye ababa na awurade mie wo soro ento yenso onyankopon difo osofo pon bishop Albert Sakiko pon awurade besa de na ye na dwuma sede ode na ye adwuma